Na nna nan no so a na wasan apa akyɛw ne ama wadi nna nan. N'ano yi ara Nana Akufo Addo, mampanin, yɛ ara na yɛde Ghana too aba maa no, yɛ wura no no. Mfeɛ nan no so a ɔsan bɛpa akyɛw wɔ ha. Yɛde nan no maa no asan so. Ɛnnɛ yɛ September 23rd anaa 22nd. Ɛnkyɛ ne mfeɛ nan no aso. Enti Nansahene no ɛna ɔmo san bɛpa akyɛw no. Enti sɛ amanyɔfoɔ a ɔka asɛm a, ɛnha yɛn. Ɛna ahemfo bi nso no, ɔmo nni sika. Aban na etua ɔmo ka. Ebi nso yɛ transfer ɔmo kɔ different region. Nso ɔmo gya ɔmo yere na ɔmo akɔ yɛ adwuma. Ɔmo yɛ public servants. Civil servants no, Santehene ɔnyɛ aban adwuma. Santehene nyɛ taxpayers money na yɛde tua ne ka. Santehene obiara ntua ne ka da. Na sɛ wowɔ akua kɔkua wokɔka sɛ amanyɔfoɔ na ayɛ, amanyɔfoɔ ba dabɛn? Wonnim deɛ woka ɛna amanfoɔ ka kyerɛ wo. CPP ne National Liberation Movement a yɛte bɛyɛ UP, Abefa Kabo nom ne Lomu nom, ɛno no woyɛ wo dabɛn? Asante a amanyɔsɔm baa dabɛn? Nana no ka kyerɛ Otumfoɔ na ɛwɔ police, Otumfoɔ na ɛwɔ prison, na aban biara maa da. Central government ne local government mo ara wo CEO ɛbaa dabɛn? Tete no Asante hene ku nipa, twa wo ti, hyɛ wo sapɔ de wo to afiase na aba ama dabɛn? Na mo yi ara na montumi nka sɛ ah freedom of speech baeɛ ɛɛ Dubois gyina mu a Rolex no ma the whole country yɛ silent. Papa yi ɔsɔfo mom yɛnka nokorɛ sɛ sɛ yɛka sɛ ka bi ma menka bi a na nkyerɛ sɛ kɔka asɛm a ɛso sen ho. Mo Bible no mu Roman 13 verse 1 ɛwɔ sɛ Akra nyinaa mmerɛ wɔn ho ase mma tumi a ɛwɔ animuonyam mu. Na tumi biara nni hɔ a ɛwɔ asase so gye sɛ ɛfiri soro ama. Wontumi nyɛ, onipa ntumi nyɛ tumi gye Nyame. Sane sɛ yɛn nyɛ nipa, ɛyɛ Nyankopɔn na ɛde tumi no maa no. Ɛno nti na yɛbɔ dwa wɔ London a, ɔtumi kɔyɛ akwasidɛɛ. Ɛno nti na Ke Kwen wuiɛ, yɛfrɛɛ no. Ɛno nti na King a ɔte hɔ yi, wɔne no gyina hɔ tena faako nom yɛ biribiara di nkɔmmɔ kasa dan mu a Ghana ha ɔhene biara nni hɔ a meka no pɛn wobɛnya saa akwanya no da. Buckingham Palace hɔ no wobɛkɔ hɔ but wontumi nkɔ mpo Africa koraa ɛnyɛ easy. Wɔkɔ no na ɔhene kyiniiɛ si ne so na Morocco King Hassan of Morocco wokɔ South Africa wɔn wɔ Zurich King hɔ na King Buthelezi no ahemfo bi wɔ akɛse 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 wɔn wɔ sika ɛsɛn paper money paper money ɛnso na wɔn di ɔhene akyi na kyiniiɛ si ɔhene so ɛyɛ wɔn na ɛfrɛɛ no ɛnyɛ otumfoɔ naa na ɛkɔɔɛ n'ano yi a ɔsabarima Kwesi Arthur frɛ otumfoɔ nyɛ otumfoɔ ara na ɛkɔɔɛ Ɔsabarima Kwesi Arthur na ɛfrɛɛ no. Yɛamfrɛ mo sɛ mo a mo nyinaa mommra. Mo ara na mose morepɛ atie, nti morepɛ atie a yɛreka akyerɛ mo. Ɔsabarima Kwesi Arthur, Otumfoɔ kɔtoo hɔ, na ɔhuu sɛ Santehene aba. Fantefoɔ hunuu sɛ saa.